Bosom yetosom yenu no emo de dunu nenum asankasi bi si Asanteman ba mo wu ampasa chiodi nipa nam tutubone wo Asanteman yete ne se fo bia Asante kotoko hene Otumfuo poku ware a otie dwaso no saada no obetena ase edi asem se de da oye no na bra opane ya okofie no na nananom adikamfo de kantankranti ehia no so wa yina adwuma wie wa asase so enti wo mra de nananom wo ometo an adwuma so na edaya wada afia pma hankono de okronkono no bosom yetosom yensa no imo de dunu nenum na nananom adehie no ina ka bi ewu mu no eja no kwan kura mo ko be ma be ekoka nananom ho fi benhia himfie sade na tikane sade nei Otumfuo Osei Tutu II wamana ye kra behwe te se Buckingham Palace me kire English brohema atona ye Adagwada afia pma hankono de okronkono na bosom ye toso yensa no mo de dunu na nkono saa mere no na giase ankobia manwere ene nkoso fikuya wonom wo ahemfie no onom de adesrede edika koto na nahema anim se mpanifo se sebe adrebu ya yebo bi pomam enti womayen odehia ya ofata se ofura baenwa na odisi Otumfuo poku ware anemu edwada no a ye bosomi miensa no mu de dunu na nkono no na Asantehene na fie ko bi se wampem ohwe mu yi adehie enuma wonom de wondwa atoa koma no emu baako tie mfa no enten sikadwaso wone be makoko ahene efri hinene ahene brawo yi be makoko de awie ye no yedne ko kire kuma sen himfo saame no na bantama hene baafo wi otosum num na oda wono ma no kuma sen himfo no obi an ka hwe yentia no oji no to mu feso efiri se ebra no wote ho dada no so de hye brantie no we nipa obere no ho ase odi nipa ni afei otofunu niema nyina pepe odi no ne susu ka ho eba saa no nana bantama hene baafo wi otosum woma da sebere osebonzi otosum yenu ye mampon hene enyusia hene otuabofo ko se no ema da sebere osebonzi soso ema na mama hina wo Asanteman mu nyina ate se asema beni onu nyina so hia onu gi nutum se yini ho asem bia esanse esikadwa kofi no a woyi ni nipa dada esanse no ya ho prapra ya ho brase unim nyansa nkasa yem ni bibie no kama enu nti ofata kundam Asantehene nyame ehira masi koma de maestre asan kama mbesi na meta na Asantehene masi ko yi mpaka matuma sei dia matuma mani matuma sa sumu eda na yedika bant manila odia mani egu bona na mampo na be kumfo ye waka ho kakra ni se eye ni gi se ahinsie afansuru na no kwasifo everybody na ko so pepe ya ben sujna oluko anemo akanie se yedikai ejina mama na nahima fatima anem ejina babusia fonya nem ejina kudonya nem ade asida kese ama asa komasman yedikai ade amajase akobia manwere ne nkofo se asembaye ye ka krai di ni dem ye de betu monim wan bu muti kra wan ko jina kra da mo di tu maye nanum ye de masepi yemfa odo ane asumdua nko an yemfa nyo ni enwie me nananom Asanteman ene adehye ene ye nananom me ma mo kosa me da mo asepi obi ankofie na kwa kudia oyi ni papa odoni pa openipa ase akola openio oye ni tse onwa
brand was BBN Ubuade Akalakra the pan or Befaswa on in the castle. It's in Hama, you was a man, you're done. Otumfuo Osei Tutu baby we are ye kan ho asem ne maame owo no ye fe na na fie kobi ode hye fie kobi bra wo no no na ne maame nya ni Asantehene enti ne ode na na fie kobi odi hema no ena akonwadin beye na na fie kobi se wampem otoso mienu ne papa so wo no so fe no brehia hene na na boache dankwa na na wofo edne to be makokudua ana se na na kokudua adoman kuma se mewo na wo ho ene se ebra ne maame ewo no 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 ya abofra ketekete nga no ne wo fa ne odi Asantehene e fense Otumfuo Osei yajima prempe otoso mienu etutu ne nanko eko adehifie ho eko ma ne nua ba na fie kobi monero ena odne nsato ne wo fa ase ya wa bɛyi ne mma so prensa ese ne se memo aba atenase saa enhyira yi edi nanimu ha bepem saa mere ebra be makokudu edi mfie na no ne wofa ba ko efense hia ahene wo hene ba mensa bonsu ebete no efi ne maame efie ede ne kotena hia ahemfie Edadwada eye afiap ma hankono de okronkron ne bosum ye toso na no mu adeduonu ne nsia saa dai ena krobia Asante kotoko hina ye yi no no e wo se usai no de kira Asanteman saa da no ye ne besia ba enwa so na aman hene so besu a kira nyame ehira no wadi mfie du wo sika adwa so nyame abona ho ban Radio Kron was so many night. The most controlling now, the kind, your back, just something like yeah, that's good now. You hear a good mind, I want to
everything is Asantehene. When you are, and I have to go to you. When you want to go there, Asanteman will be able to see you. What I can come there, and you come with me, and Asanteman come with you by it, and Asanteman try it. When you are, and I have to go there. When you go there, why would you want to go there? Now, what's there? I'm a Ghana boy, and Asanteman now. When you are to be to move there, what do you go? That's a new one with the engine. The Ghana man, and then a true so. Sure. And it's my him go. Yes, I demand. See, I don't announce you any amount. 1 year, I demand that. The owner of go there, go there, and I'm going to and you got that demand. What is that? Yeah, I know. Who's Papa? Yeah, and I got it. Yes, Eda juada afia ma hankro de okronkron ne bosum ye toso 9 emu na fuye num ena be ma kwa kudua eso mpomponsuo afene mu isa kire masiman masin I don't think yes, come back. You have to go to Asanteman. Asanteman is a woman. Come here, go talk to me, you know. Maybe about that was. That's my fan of prayer. And in the state, my friend, where Asanteman, I'm going to. Dano yet ne besia be nwaso na aman hene so biswa Semina nani amankwatia onu wonu free akwamu amode no ba ha mina nani ewura pani mina nani jaw isre Otumfuo tankase kan tankase sami Asanteman ni wara se na usahine ne me so us friend anopa awia anwumra ne mama tankase hachami isre Otumfuo tankase kan tankase sa uti chi samame let's me ankwa ko kuma mfashire abo mamno nyira mekrew nam sami tankase usawie ye no ya wada ya afia ma hankro de okronkron no bosum ye toso 9 no emu nefuya nwotwe ofura kobene otena paka mu wo mre di kan na one nanan ma de hie no ne Asanteman odidi hinu apanini Otumfuo opoku ware otoso yenu adebia nanda etu abontene wo kumase mamamfo nyina kurukra behwe no ya yoroho eja Otumfuo opoku ware kwan Ohene Solomon nyansafo Odupon keso menyuno seye Enwasma hene se tutu Asanteman ye hia wo moa Monyene ta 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 monyene tu tu
tutu wonyame no nenenam monyene ta monyene tutu wonyame no nenenam Otumfuo Osei Tutu abofo atwa ne ho ahia o Nana fie ko bi se wampem o ma moni yo Asante Edadwada afia pama hankono de okronkron ne bosum ye toso na no mu adadu nu lensia anopa no Asanteman bodwa wo pampaso mase boro no efe ho se pampaso Osei aye Otumfuo Osei Tutu baby o Asantehene onyame ehira no Wadi mfie du wo sika dwaso nyame abona ho ban Afia pma hankra de okronkron boso me nai emu nefu aduonu nsia no ofra benyo Wadi mfie du wo sika dwaso yemane mode yo Ohine yama onyinchiro Nini bakokura poso Oyuko bechiri kahire Yede nyani yene daswo Asanteman shishiwe chire Ohine Solomon nyansafo Odupon kesi o menyuno seye Asantehene se tutu Asanteman yehia wo moa Monyene ta monyene tutu wonyame no nenenam Monyene ta monyene tutu wonyame no nenenam Otumfuo Osei Tutu abofo atwa ne ho ahia o Nana fie ko bi se wampem o ma moni yo eho enna wade adwuma ka Asantehene edi busumra fana ebe hye Otumfuo nsem ma wade ko pampaso koye amane ofiri ho no wo hye batakerikasie etena apakem ekopie kumase agopra makasie so Eni pa dodo e wo meyi mo ya ma moni yo Eni pa dodo e wasasi so ya sire nyampama wo akodi aninsem wo hono mo de kire se esaba obetumi adi Asanteman anim akoku na odi nkunim aba de oye ye ne se wokọ agopra makasie no so wotutuo wo nifa fem no wotu bi wo benkum fem no wotu bi wo ohima atena ye ho wowie ye no eno furu apakan bio de ba menhia ahemfie ebeyi batakrikasi ne gu ho
saa batakarikasi eno na ohempanini Osei Tutu ehyeeye na nhemfo edidi so ni nyina so hyeye wo bra ne wonum isaye enti eye amamere mu amane ya yentontwene da na nwumere no nananom amanhene ehyiye mu onum ne kumasen nhemfo na hyiye mu nanam amponhene ena dwabe nhene ene nananom amanhene aka ne nyina obi ebae efi se saa mere no no bi so ya kire Otumfuo a sese wabe bra eduru enwumere no nwumeno no na nkonwa so hofo hene ede aba nwa ebesi bangoma so wo ahemmoboa no ho no saa mere no ehemfu no nyina atwa ahia eho na nanam amponhene to nsa efre ohemfufuru ise nananom atena sintuo mra obaye no sebe okoha ne ntema odi kan ehye mpabo akasiye saa mpabo akasiye so ade a nananom a wo mu beso aye ehye ewia aye yegu ho mpabo akasiye no hye no okoha ne ntema enna nananom soso no mu ednisi abanwa no so mperensa ye kire se na henie ensa da wonum wieye no wonum so afenam eso aye maako ede kire ne se anopew awiew anwumrew se Otumfuo fere wonum a wonum beba se wonum ama ene na sebe wonum tuntankese se de amamre kire no Asanteman Nana akuya mwamote Nana bwa nana tio Nana sebonsu Nana Asumpa Nana no suma Asanteman sa na suma Otumfuo Asanteman me fancy ina manum sabi Otumfuo Asante frère mi anofo frère mi yo frère mi nuro mi sai ya meba na so Otumfuo frère mi na sa mama mi tumia ya wada na se so Otumfuo tanat ya wiye ye no na kire se Otumfuo esaye ri waye sante na enu akiri no wotena bedwam emma nananom ebe mana abatenas eni moniyo na enu akiri no wosan frɛ na nhemfu nyinaa ewo Asanteman yina wonom no soso eni Asanteman mu ne mu wonom wo bono mem na mu wo musa akire no bia ba ina ewo apuye mem puye mantem Eastern region womso bai obiara wo ba biara ebai nananom amanhene ene nhemfu nyinaa betwahia ewo hia hem Emma Otumfuo Osei Tutu abebio wokan ni trimo pa trimo asema ya wosusio ede kire nananom ama nhemfu nyinaa asem a odi ka kae ene se woda nananom nyinaa se e wonum aboa ama wotin afra benga Asanteman na hamsu na tumi ni nyina gyina ase hamsu na tumi ni nyina gyina na fata se fremu nyina na mu di ama ase na fi na fata
sɛ ɔne na Asanteman nyina ahyia na ɔne mu di amanneɛ kan ɛda mo nyinaa mo da Asanteman ase asedeɛ bi kan ɔda na Asanteman ase asetena pa yɛ me nua panyin tenaeɛ sɛ asetena pa sɛde ɛne ne nua panyin ɛtenaeɛ na ɔkɛ mo nso wa yɛ ɛkorɔ ne ɛsie no fɛfɛɛfɛ ɔsɛ na ɔkɛ mo nso ɛmoa na no mu nyinaa mo boaeɛ ma ɛsie no kata n'akyiri fɛfɛɛfɛ sɛ Awurade so wonya yɛkyi yɛmfa nokorɛ ɛdɔ ɛmfa mu Asanteman ma no nkɔ so kamakama ɔsɛ Awurade so wonya yɛkyi yɛmfa nokorɛ ɛne ɔdɔ mu Asanteman ma Asanteman nkɔ so kamakama da mo nyinaa ase paa Tudo você também.